eya Sompa Nkomo eya bola yatsena se nanso ye wo bi edema mo papa na ya kai se me se da ode hyenko anantinte no abrewatia betena dwom sayi a na cha se edom ne akuku da mebo me chidom na ne nyina mu no ya grace ka ho ma me wata enya asem ketwa odi asado ade wanim sa papa ada chem do kwakire ne powers e wo ho sa so na buzi the caption mine e kan ye ho Kevin and Kevin Brahima ewa ha se no be systematic kan ye ho Sompa Didier Rexford na Dave ene ekwobeja sesempemo kokwa brodika jando akwasi asomwa ene mami pokuya adepa wonum nyina eka ye ho ena awie ye de ensam no ebre mo na ya kai se Sompa 3.1 kasafidie so ensam no ne dwumade ani twafa ase no no brekwa na Sompa TV o multi TV decoder no so na etwa mu live e wo ho na Facebook no Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube also Sompa TV me so kwa Twitter Sompa TV/Sompa FM www.sompaonline.com and somewhere back and wasem ni nyina no ye kru kradi akogo nte no akọ na ekotie bi enne ye wo bi edemamo na ye nche ho ye bekọ ye first case ne so enu nte no ye hwe na ye fa case number 1 Mary Owusu ewa hasenom ofri amount from Kumasi ya oye complainant so ena obo kwedu ede atia brother ata accused person allegedly I court Ma Mary me pacho apom to say nyame adom ehun ye pa efie boko Yesu adom na wonso nyame adom say no ameka kire obi ase omuhia mu a omofrem mu maba wa sisters na said ye oba bele wa me ma pom ntoma ni nyina Ma Mary o the material wa ye mix mix abaya bio Emilia fashion bokrum ya dana se ma TV so miss we dey Mr. Fabra na menyama Emilia da se so kura onwe me yi bi agu o so do nsa hihya nyina am se we dey come line ho and Emilia nyame shira bokrum Wa say ensa no wa hyeda yi bi ato baabi wo bese e be friend wo be fra ketesi enti wa hyeda ye no ayi kakra ba sister line wa ko ho aye fefe pa sister Emilia da se wai nyame hya ya ta pem bi ma no wai madam counselor dia message na so no so some hu de da ne ko mu no na me say e ma ba wa we so mu nyam reda mu show mu am from Aunt Mary ne Ma Mary bi sister Mary ne sister champo odure champo sister champo fie boko de adu ene mo mpaibo ye da nyame ase ne so ya saba me di for prakope ma bre wati ma me na pom to say adum ye da nyame ase adum ne experience precious mo ho ye o nyame adaroma ye da nyame ase mugusko so be kadia de o se de kadia de career da chin de on be ye o no mu mi ye akire sa no o mai dai o mu mi ye akire o mu mi ye akire sesen sa se o ye be se o mbe so obi ehu se da chin de on be ye nto o mu ya mama se da chin o ye nurse ana o ye doctor ana o be ye nsentwe ni te se wo a e be fata no enti wo precious wonye de precious so na aba no nti wa o hwa de obetimi ai me una ne nete enti monitor ne ba bi o ya de o ho ne kan wura ho Matias me do afo yem fe pa me do e ya ofe omu me do afo me poma sempa akwada ne ya no wa steady no akwasi so be ye engineer me radio si wo ti mi kotutu owi ano ono asa hye okotoka ama na wa tutu no asa hye mama na so yesuja okay Ebusia for Sompa Nkomo so nie na ansa ne ebekọ your case number 1 ne so no last week ya de ababa wa bi betena ha se no ye frɛ no Abigail Owusu a ofri kwode ene baaye obeka asem bi edefa owura bi ye frɛ no Isaac ho ya wone natena o wade no afa de wase aware no ntimi nware biem nti no dan pumpunu mienu 2 bedrooms o mu si ya afa de kwa wi akire be ma ne se edan no kora na asase ni nyina ye ne maame dia enti dan no kora ne maame ne si ye
enti wapamo na yire no Abigail ne mama yensem a na ne ma no so dey bia 10 cedis enti me yensa ne 30 cedis e no de ma won se so fa bi so ye betra ya fra brant ye ne ka asomdwe asem na so oye ne ho kokota konsem ye ka cha o se Sompa Nkomo so no wo ye ho mensem pia ye kujao wo yire won sem pia bebum di ama e na patapa pie ton so ne mra e na ya ye de ront ne ya mamla no e de ama no wo ho ntini yankwa homa no so Abigail bibinte no wentimi ama na mokhwe kasafonyini so Sompa TV ana se Facebook Sompa 93.1 ana YouTube no Sompa TV Abigail ya ye kana asem na ye Canada no ya na ye de bo nkan na etwagu ewo ho no Abigail wadaroma wote menka Sompa Nkomo dwumediefo ye ma wa ha e ma wo akwaba edi usuro abratia oba ho afefo na apom te sen nyame adumo na mfre Nyankopɔ ada Roma ne Sompa ne aketua pente me ho ye na ada wo de wasam bedan yen e ma ye frɛ be ma no wobetimi abɔ ne tofo akakra bi de aba ha se no me de ama yen wo ba se no no de na opese ye ma wo ene ba bi ampanyimfo anim ye de wo kɔ wie ye ne de asi wo ho me ba try yentie we me ba say yo me de koi ampanyimfo anim na ampanyimfo na frɛ no nyambo a na no Monday no eni ekusiai e wo mpanyimfo nani na de kusi ya no se wo sifie ne de o maame afase enti wo ma me bi ena mpanyimfo no so ka kire ne so dabi e ne sai ne ye because wo ba na wo sifie wo ne na sifie no wo ne na breye wo ye me ho ade wi anfa ye kusifie no enti fie no me chefa wo ene be ma no se dabi o maame enti wa na mo de ne kwato kanta back Omo ya dai. Omo de ko to kan tabak. Onko shem kakra. Ni ba cha, omo ko to kan tabak. Yo. Enti de ko si ya no se won de no ho, ada se fie no, obeda no me fa na yesika ama me. Ana se obechim no de me fa ama me. Won de no ho kan tabak wo. Ana sa asam ne de ko coach. Enti kan tabak no o tuma ho na mai di bebe no. Se dia ko sin sa asam. Oh, Abigail ahoma no atekwa ye boy ahomoden se yensa ebeka no. Oh, Abigail ahoma na dum. De na ye pese ye tie kra no. Ye timi atie wie. Ne phone na dum. Na ose o mama light out e wo mo ho nti no. De ye pe tie no. Na ni sika no so a ode ba nkwada no de bia nkwala miensa. De bia na kwala ba ko bia 10 cedis no so no. Epanyimfo se wo fa bi nka ho a no so Abigail me ni di nkomo ache no se be ma ne se na dwuma nye ene ye se amane amahu ye mfa ntutu kentene no so no wo fa bi meka ho nyesa court ye de ne ko gina ho a aha we dey ase na wo phone ase ye switch off na me ba so me phone aha to asoma ye ba bia no waduru no me ba so to mo de ko to kanta back no mo ka che na say oh ne phone no jeje ye nti omo se onye ne de na sika Kevin wo de enya hwe nyam se de ye pet ye ne ya ne phone ne jeje na ajai ose empanyimfo se wonye ne de no sika mfama no anya sanso mfa ne chefama ne dan ye mienu etu de fa ba ko no fa ba kwa na fa ye sika mpese oba betena ho bie mu a ena akwahoma no so de man kwada no chop money ne nso no ye se 10 Ghana cedis no esua ena o se na dwuma na wo ye na enkoso obi nso ma wa wo mpanyin se wa na do obe matenti o se ni tietia ne kakraka ne de akon se tene akwakoko a wo no ma benti no wakwa ya akotokro de ya akotokro akoto akokon ma ba ne de ene ye kwan bi abefa so ahwe wo no na nyo omudwuma sem ba bi ntia no so no on pass empa bi nka no fa bi meka wonya se no so court order in court ma Mary asem na wie ya no no ya ka yiri no wanti ya be ka yiraba ti de akosie na ye ba ye mu kra nka nkonya sika ye no de ma no ma otwe no ho kra ekọ ne ba bia nka ye beta nse obe wo ho na ebusuafo no ani onipa nye o ebusuafo no kra de wa obe ye ohun bia na be ma no kra ye na kwa na wo abusuani na be me se champion ya kwadro no seconds ene se abrantia no de na nkanya na dwen na ne maame no ne maame ne de adwun bi ato ne tirim sasen
efa asase no ho enam edan nti no maame no ye ababa na sew no wompese ne nana no benya dan bi eno nti na wo eno de o ma chemo wo ma cha asase wono de wode ne maame na chem ena ne maame na fa ne de no ono ne chefa no ena wo ma ne nua ba wakwa awade ne bi abetena ho ena wo se ba ko no ena me kwam ka se onua ba no etu abrabo aye bona nka kokọ mutoma mutoma okwa na eje kechira kechira ensu ye no obi tene dia ho so enti no abrantie no anase ababa no minimum de enka senka asomdwe bebe no benya na hoto na wanya ne manyina na nyakopon bo mo ban no na bibia meyom se na nnura ye hu ye kame de nko gisika enka mepe I say jina be ma no so ya se be ma ne fa ne chefa ma na ase onye ne sika medi for ablotia tell ya kwasie no no ablotia meme bi gwahodo meme bi gwahodo meme bi sugu nchichemu bibi sugu nchichemu se ono ba betrase be word se bi preduasa na just 10 cities enemrem oh na ene 7300 ko de kodwomu a na o yiri nanum ye guase o da bi na we suku mu klampo mu po suku asa meti ase na omonim ye guase modi bo bi ne ma no ebo nti ye sre ye mema no ade wo ye si ni kwase ka manisi ogunim se yo ma me protest so but what force ababa we oboa wa bidum pempeso wo wie ye wo se yo ma me protest no kra de antro se krata no so ne din na wo so akotwa ne ma me de o makochem ena ne ma me afa ne de na ne fa na stay da wo se ne ma me one na busuafo na si dan nti o mbaboa bi so bi ne so ye wo man mu a mama ya nwere sadachi wo ba bi ya ye beko ne ba bi e kon so mama mi ni wo papa ni ho wan ne bibu otama na wan ne beka wasem ti mama ya nyina ya adwen ye hye da mra so na ye mo boa ye ho oi mama ya nyina ya adwen mra so da ye mo boa ye ho wai wodi fo kwabra na ya tene nka no Sompa Nkomo get results we eye de kan ye last week no na ba kon so de wo ho nyame ya adom free kire kon so ye bete eno tiri yanko ye nua ba yi ho na ye no emo enkomo Mary obapa yesu mame we dey what share wunu ya wa hase num na what say one dey betu amantam sa na pomo ye eno Mary wa ne mic ni si so pa na ne kasa ni nti obepini ho kakra ma mi anka sa pepepe ye da se okwa sorry ana se okwa nkremu ana se oso me na nanom bi me kwa sorry ba me kakra kwa da me treme honko enti ugidie ni gina hen oh mi ma bodu ya kita eni ya wa hase no o be bodu ya no oh ene ma me wa kwa sole pena bibi na si kwantia na nse won ko ye Kristo ni mapa enti ye fa twa kronkron ne ma no pa cho som ne pagya kosoro ma me ye pe no kredie wa hase nom me Yesu ma me Mary Yes, mama Mary. Trese mo amakita mu yin. Trese mo amakita mu. Me di din sese. Asembia me beka no wa ha no. Asembia me beka no ha. Eye no kretrodo. Kontomponim. Enti Awurade boa me. Court. All day you court. Me pa cha mo nyi etwe kronkron ne mayen. Eno na ka ye ho ebo ye ho ban wa ha senum. Yesu mame akwa babiem. Yeah, nuesta. Wa fa afro. Yo minim sa wa fefro na be ma na eteote na wona tese ne se awie ya wadwane aba beto aye ne awie de boko ma wo mamunum na me ba panyin ne de ono nko ne papa okay na panyin ne papa na me de ne baaye na me sua adwuma wie ye me papa firi mu ntam ti ko kae ne ma me nti school de me ntimi anko bi na ma me de me koto adwuma no kwa me bla panyin ne so me mo de me koto adwuma nti me sua wie na sister bi yes won me be ye adwuma na me ne koye we campaign enti ho na bla no me de na menim no bla ben ya bla ta okay enti sister no de be si ne so pese o wale me so sa tam no ma an se school ma me an kasa me ni antentem ti na menyini sister ben ya sister ya no ye hairdresser be fa sa o madam no obi adwuma no oni hia enti me mom na me ya na ono esua okay ono de no onim adwuma na ni so bia onsua to okan na me kwa me twetwe me ho no se da bi me mu manyini enti me ne bra ne ntan na me semate to me ne tena ni ba oboso me num kura e na me de nyem me ba no na me nyinsa ne de koto na nim no wasom afa de osom na no ano no wan fi me biem na me ma me soso
wo mamudu na ne mama na ye fo na me enu firim na koka aka me ni me sister ti na me maame nsi me fom ti won da bia no wo kasa menwo ti ba sa na me maame ye se me ntwachire ono a be hwem kwan obefa so a ma ubi asa be me nko se nyin senti maame ne de obi amanye maama anya kunu so ono na se nsu kosi madwae maame ne krokro me a kopem bla me de wo yenti o maame ye friend is saying akue free me akue free ampa e da na se so me mu a maame wo wie me ko wo hospital ne ade nyina ono a ne be yi me e de ba ne free ho no no na me yes da bi maame se senti me ma ba me ya fa ne ho de ama wa betete enti me ko ne ho ma wo wie de me ko ho na me de akoto nanim me ko ye wose woni sika eno oyale na mfa hinguzi wo kunsu ye koko eno so to papa so 10 pesos wa ma mi bi na na nete no oye adwuma ben oye carpenter ni na adwuma ba na ne sika sem no wa setene net sen me na nkasa me ne na ntana nchenti ma heda ehu ni subai me no na asesa ade ne kwana me ne ehu wo me mu ena na asema me ma me no ye ni papa ni ntino na me pesa me ma me su be hu nti be asem me ne be ma ne tran busu me num no kra ma wona na ekwatena na wo do no ma nkota nche kwase bia me ne nati o na edo de ne nim nti ami bi sa wo sa no wo se wo madam no ena asa wo share wo se wo nyina wie nti ye enti wan kasa na be ma na ekwatena na wo ni do ma no Debi. na obi a wo no na na wo koye den ena be ka school na me anga na sa adwene no na enimitirim enti me na nkrofo kra aka de he adwen de he seme ma sem ne ade o fa be ma no na sa adwene nimitirim ene sofo yaps na me koni fie kosom nti me wo ye wo hwe me pa na me ne yere ne hwe me ma niema etoto ko hospital nyina sa aka na ne faaye e de hwe me nti me wo wie ya be ma yimfi na me ye se me de akora kwa akoma no na me de akora ne ko na wa de mfie sen o de akora ne ko no nti me de ne koma me koma nkra me ma me nti me to bo ase eye nkomo to bo ase ne nkomo why ye wo bread ma be fa 3 hours ni nyina akora betimi de ama why enti wona ne wo ye no already no wadi nkan ne be ma foforo wo nan no Debi o first man na wo hia no enti na wonya bi da Debi sure asa wa twentwen so asa Debi me ya sure pa sure enti wo se na wo no nti mo ye da na mo hia mu ela me ka me ko ni nche be mprenu pe na me de nyemo ye o ko no e wo ne dem na o sabre no wo se wote afro kwanta e ho na me ne ko iba na wo si ni fie wa manflum enti ye pese asua bi me ye virgin enti pese me fa bi first experience net say net say ye pese ye sua de me fa be ma da makọ be ma ho me kọ ne ho ikram so me madam na say ya madam fo ne de dodo na no okura de na okura da wo ye we campaign okosua adwuma ho a ne ya ka wa hye be ma nchen me de no masua wie enti na wasua wie na wadru mpanyin fie so kakra bat na se be ma na se ope no wo mpene so na madam se wanyina wie enti ye o se no odo bi anim wa ahyase no enti sa no wo kọ ye no first experience no kọ ye na ye dan okwa okotena akonwa mu anasa mokotena mpaso anasa no na ko se ye pese esua de ye ne sere wa kai ne dabi asem bi atwam ko se what did I am so there was wo ye wo sha ko ye yan kwaso nti wone no efa ye funwe nyame aboa ma me asoso mu ama wawo awie ena wo se akwada ne di sen no ena wo bo so me miensa ena wo ko ne ho esa wa ko se woni sika ena asa be fa akwala no na de ne koye na kasa ne nyemu no me no asa bra na me heda nim nti se na wo yire na me so me nim so wo yire ye nti me nyemu wie ye na me hu se ne fie ne kura wasi awie a ono oba ne ti na oba ne so enwo da na wodi ka so awo na yire film enti me koye na me ko hu sister no fera me de akora ne ma be ma se me angasa de awale ne de me mani nye ho se me wale na ma me so ka che me se oba na ma wo no ye ne de enti on de akora ne me ntwa kire no no anhwe no
na me de akwa na man timba nti wo kɔ no na wo maame ni hɔ na maame ni hɔ nti na wo fa akwada na oba na bɛɛma oba ɛna wo de ne kɔ ye na bɛɛma no wɔ hɔ no wɔ hɔ na me de ne kɔma ɛna ne yere no nso wɔ hɔ ɛna so wo de ne ma hwan me de ne ma bɛɛma na me de me da ma ni ba nti me ba na maame bisa ɛkyerɛ maame frɛfo ma do bisa me sɛ akora ne wɔ na me sɛ me de na akɔma bɛɛma so wɔ hwɛ ne nti me de na akɔma nti me maame wɔ anwa alekɔ no dimrika ɛkɔgye akora no sɛ o maame mfa akora ne ma no batampa o de satan de no wani nya wale no ntina wo wani nji akora no so na owo ye no mame mi sa we o mpe be ma ne de but nyinsen aba wo no so aba wie wo wo ye na kwada no de feeling no de be kan wa bra bo ho e de puntuo no de be kan wa bra bo ho na satan na ho kire ni nti wan te hwe me de ma ante hwe oba bia nyinsen no wo ani gye so no nko ba na bra bom o me wo akora de mani gye because na me maame ye me kama enyo maame ya wo ye okama wo wo ye no na obi nhwe wo maame ye okama no krampo beka ho bi ena still na wanya ni gye bi sa akora ya ba brabo ma se menya ba bia medri de de ase menya nyankopon a kye me ba me soso se me so metimi awo bibi sa na obi ana awo ani gye ni mu ede be ne koka na akye na maame hwe no na enkoye na ekoye ba me trans dwene wo se ase wabu me kwase ya enti won fa ne ba na me sa so yi mani a bia na bedru baabi na maame ni ho nti ene wonye ne ba no hwe no bo so me miensa me ntimi nsa amfa ha wo meto maame ni so bi okay ene ma me de akora ne ko Kevin baby tissue wate me so na me se me de hanki kula kita ne nti odi ejai me nso yankasa no me de akora ne ko no ohu a ompene ntina na woni ho na me de akora ne ko ye na maame ba na okoje okọ ho nti maame ba ya na okoje akora no enu akiri ma mfle ni piem ela maame de afrim ba me maame mfrim kasa ne mu ne mu na mkonya ba ma foforo okay onu so kwa sa ba ma ko di si obi so o kan play ena mi sister na odi si ni so se melish fo ni to akora no se ne papa nhwe no nti bia na we na adom abehwe akora na ma na meti ase ampa so onu ana abeso mi mu a hwe me ehwe ne wa hwe me ama beso me maame so nyina na maame de afiri okuno ye fra ne sen ye fra ne da ya da na seme ye pese ye da na sentia bra kwa kunyame nsha ba bi owo bi anye obi ana akwada akora kita na obeba ne nchen se wona ne betina hwe no enti nyame nsha no no nsha na na wa akora na me maame firi mu nyina wa hwe no me ya me kase me de be ma na ko ba bi sia wasijai we ya me be kura no adua na mbo na mane me ka wasijai me mpesa akora me hwe no this is na djuma e basa to onu timi chire ne yam no diska na ma akora no oh edina se ni kwa sa akora no so pate kuro ni mu de na obi chire ne yam de ahwe no no ni kwa se metana se ma ne fa ne hu di te akora ne be wies no be wies school this year ya churches forum chire no ka hu bi aye fa man from wasam ne yeken bale kase oshima man from okay it be na me de kwato ne bra ba ko na ne bra me sa asem ne kora enya ne won se wonti obi oye adwuma no won hwa akora oye adwuma ben oye carpenter na no oda so ye koko wakoye koko fu na ne bra ne se wo be fle no amena bra akora ne scan no de ko register JHS no afedi wo so wa fle na da me ko emanim wo fle no fe wa amfa phone no ya be fi se so me kun so na djuma ye basa ska be na me de ma akulai ade akọ register nti madam fu bi won was me sa na te de me ho sa antena na maka che ne say o di case na ba ho nti won pese me me fa ko register ena madam fu ne friend eno kura no friend was say ni ade echi obebe kumase to ba ye no ena o friend me na me hia no ena was won the 6 million onya ne nyina nti me nyimu 3 million no be send the account na me de me show me some person ba no etimi register no on de ko twe me show me na afede eno anu no afisika ne bia bi na nkora ndi atwere wi tina no na me se da bi me friend aka che se akora na wi enti wo mo obo anu ho na nyankopon ya adom ne ba sa akora na enya school no wo kwa waboa me friend na so wonya ready say obehwe SS enne ma na ye me ya tika me bonidua enti wonya ready so obehwe senior high school na obo ready so obehwe de adwuma
Oso so adwuma na waka den. Me waka sa na ma me bufui. To waka na na nka me bondua na me sister panyi timanim say ya na me ye ko no tia me. Ada ya ota bobodua. Me nya bi dent me sister na tia me na me de eho blono ni bi. Ebo odua no enti ma amo. Me nya na da bia me ne kasa fon so me ka chen say wo de. Ya na ye me ya me nim se din na da me so ni nti nka ma bo odua mo wu dadaada. Nti dua no me enti me amo. Me tena se ana me se da bi ma fa asem na me da mo be du sa akura ni school be ba no. Me friend no be sa to papa so. Na akura no abetene fi. Enu anti na me de ba ha awie. Boni bi ani. Akwaba. Ya nia. Wa be fie wate. Mate. People ani wam ni so na ada na ede anti na wusu no. Ensam ne do so emu de ahina ya we ya e ma wusu. Me ma me de no. O ma me de no kafra. Ate. Kafra de nyame pe no ye wo de kan ye ho. Ye misa production team no de wono ma ye e de afa asem we se ho na ye nkwa ye nim. Ai na ansa na no 21st clinic the sciatica expert wonom say yen kan cho say yade bia e ha woni titu ene sciatica yade no mesro for woni kire mu e wo kumase ase no mahwa overseas alpha radio nchewa na wonom entime emwa na wonom entu sciatica na semfa ma wo sisi achi entiri na esa wona ekwa wo to ase na akwadru wo na mromu ha si wo na entiri ho na ho any a friend sciatica na so mu abusua enya asem keto massage nyina ye bi wo ho saa so na laboratory ni scan service ahodo nyina so no ye bi 50 branches and wo Ghana ha se no mabusua ye beto aso ye nkwa ejata ho na ye misa na asem ya ye ken say ye no kro say nye no kro ti saa so adan e na abanisa mi right ampa cha me mo ha o be me na hello brata ma hi. Yeah, as you say. Me pacho nyame adom na so Nyame adom. Ya da nyame asem pacho Sompa TV Sompa FM. Sompa Nkomo so na wabai. Na ababa wa bi wa ha ye say your friend no Mary Owusu pacho wonim no. E ba to an. Pacho de no. Hello, pacho me nim no me pacho adaroma. Onim ne san, wonim ne kwan be so adaroma. Me ne no ba me pacho. Yo, akura na di mfie sen. Be 14 kakra. 14 kakra de. At least 14 years. 14 ene kakra. Na ohu na di sen. Oima, we me pacho, ye o kan kama mintie na. Papa no na me ne wo kan no. Why? Asema me pesa me bisa na no na me bisa nti sa wonya comfortable na waka kire me na me se wo hu akwada na di sen. What you did say? Wo no do wani kwaso ye hu no na di be sen. Oh, and cherry some pacho. Enti wonti me nka se bia boso me be dunia na afie ana afie mienu ni. Be bosumi be Maza bosumi ani emudi me hunu. O te hen fa. Hello? Pacha oba no te hen. Bebe no wo krati nti edu amenti de What se me nka pa wo de gina da no ho bete me nka me te wo nka ye pa na me se wo ba no ekuro be so na wonom te. Wo se ti kuro be. Kuma so mo te hen fa. Hello? Ata wa nyina ba bi na esa won te ye nka. Anya me na mi ti mi dira no me te wo nka kakra ba bi e ba na kate e ba. Oba ne si akwada no won hwe no. 14 years na wo ka ni nyina no won hwe no wa wie JHS. To ana so a wo say SS de won ye krado se wo be hwe SS ni bi pa cha ye no kure. Yeme kakra. Adaroma. Ana na mi bisa sa ye no kure ana se na sitie. No de be ho no frɛ me sɛ de wo kan ya professor amenya ready na me so o kan na me se wo de 10 years ka se na frɛ me na ho na me de instead of tika na se me se amenya ready no na me so na even at all na kura we school no a me pia ka no bisa me pia ka o de ko exam na all of sudden yemfa e kan say items idea my na wo kan we de me ready se me idea me de kwa me kan wo ha ma me kan ya ni afi obru me nua bi wo phone so ni adi bi odu busa ti me de me kwa na asem no e bra pani ni mu ti me yesa kama akobɔ na man dia ba wa bɔ me kwa me ni di wa asem nkan bɔ ni dia nkyerɛ we de na wudi di matem
anasa woka ubo mi bia wo wo de busa no se me kan fun kire na etime de me ya se me ba me fi ho aba na ma be sene akomi ba akobo na mane se de nipa na bo aka kire mi ni ene se mo de afre mi etime de me ma no kan fun franchise ne ta busa no ɔse akwadaa no wɔnhwɛ no no e de na me ni twa ni sika mana kwa exam na oro sa de me sa be ka se ba de sika asem ne kire mi no akwara bi ekura me ya ma akwara me nche kwa so ma ma ya ada no ɔse wɔ ma akwadaa ne ma wo nkyɛn men ko ma ya ya ono Mary ada na so ma akwadaa ne nkɔ papa ne nkyɛn ɔfata ɔfata akwadaa no pacho ya obenti wo ho kwan se wo akwadaa no enti ye bisa Mary nti ye ntia na de krontia why mami mi sa na de krontia wo se wo ma akwadaa no ma wo nkyɛn no why akwadaa no etie ni me de kwoto ne bra nanim na abai na ase akwadaa no pese oje no na ne tena hwe no ɛna me se no na wo kan de enka me fem anka meti ase na nso obi na ahwe akwadaa no ama na nyina duru se ntimi mfa me pɛ emfa akura ne ma wadru se de osom na oyeyi ne de wo so wo beje no nti sa na te de ya ne na ka wabo wa akura ne ho no tua ne be fa wo ba nti na wo bla ne te wo ne bla panyin na ne bla ne wo tu agina e na o se asem no mo kan ma twen asan ti akura ne wo me ho na be ma no ensusom ne ehwa akura no me bla me sister wo me sister baba akọ na ono so bla wo ofata pacho te de okan ye no me bra antia so na me bra ka se me kura be yesa kura me hwe ba bia me tie na o sori ya bibi nya na na obebo mama ne e ma me bra prince me yi na prince na me nya kura no kura ko ba bia me wo eni ade ofata we forward e kwa be so na e be fa hwe akwada ne ye ama ne ho nkyere no na bibia nkọ ha no me pacho akwada ne de wo mu ane se oye me ba eti no o ma me no ha betena wo ye da we nyina no me hu yo je tin ho eti ni nyina ne sa akwada no mu de e me ma tem eti enema ba mo ha oye eti ni nyina no withdraw na me akwada me ba no odene ma me a ya kasa me ni kwa so me ni school ni bibia ofata ikatena no ofata ono ka tell me say okoboni kura mane ye ansa na oda kura na breme na me so fine e be me ne ofata pacho utie me hello me do pacho mi tie on kapa mi tie ansa enkita ho ne ekomo na ye die nti ya no watie me kakra wo se akwada na ye wo benti no onfa ne mawo ansa na wa hwe no na onim kwan ya befa so abehwe no aha ono nche bisa ne se ne exam so kwa ya hwaka no bisa no oh o kan asem sesia na me bisa wo sa na o kan ye ana me ka se o ye me ba eti se wo akura ne ma me nche ne de ma wonya sa de bi wo akura ne nyini a su da budu an ha wo ne papa kura ene ne diem ofata de wo kan ne wom menje wachi nye enti akwada no pese wo ba wo nche na kwa ba ma me nche na se wo de wo kan se o pese o fa akwada no na ne tena no wo kwan ya befa so abehwe no o mani mra me bibi nya na o mani mra me bo mama ne eno o se dadu mani mama nche da buta no se ne bo ono aga se na nu atem eno no abra me bra mu nyina ba ma me ni akwada na kwa ba bia me wo o so ma kwa ne ma e be ti me ne biza da kwa re ti aba nche kwa da akukura ti kura o so watimi abomode atutu na mo akọ be ma na wo hwe wo ba no akwa na se da se bia akora na ya me pese wo ba me nchen e ba cho oye onu ani kuru ana o kana se miso me nimu no da be ma no kura o kana me nimu no da na de na ko obi nta ko ka tele tele na nti be ma o na ka so ko bona mane afata e no ni tie se me me wakunu a waware me na se bia me wo baba ko abeware me na se bia wa hwe akwada na me nim se de no adwuma sem sitie na usika sem sitie na se bi mpo a wo boa me ya hwe akwa no no so so hwe ne bia na me no wo pesa akwada ne ba wo nchen a me momu ntimi nkoka nkyere be ma ne se me pesa bia akwada no okwa ne papa nchen sa me kuna po no ma fa buo ene ani so ama me kuna na wo ni mu sa oh me de me no oba no nasema no o kan me nim se ni kuru na hwe no e na ono ka te ko boni kuru amane na one be ma ne tie no oba no ye adwuma be pato se oba no ye adwuma be so no ye adwuma bebebe ono ti wo tonto ne ma e wo so mu ni ade nti me de me no na ti na o kan ta se mu na wo ne wo yere ti fie na ya wo na agba akwa homa na so oba ne na agba akwa homa pato se wo no wo ne wo yire ti fie no wo na agba akwa homa na sa wo yire na agba akwa homa pato
ho asem no tie me ya kwatena tia ka ho asem a yeto ma akora no ba me nche ofata wai baby amokotena ni nyina ne try kama nka ma mawie wa ha senum fa ho na asem ne gu ne yento so wa ha senum why me ya di o eti wo ya de wuni time ya nya sa na pese o ka kire ye me ka se ni time se me ya ene ye nkasa ekwan be woni akora ne tia ne kora ne de bia na wo ma ne chop money sen o se den woni akwada ne tia no na wo ma ne sika sen mama ni check kama ndebia odi ma ko aluko school koba onu an ka bitar me pa cho bitar na asema ko pa ti we ba na se me ready say akra no o mu bi school be ko student ko be ko student so fine o kan na me de me ready say o kan wa na say even at me won let bia de ga akra no so e de na se wo se wo hwa akwada no mama no se da bia wo ma ne se na de ma akwala no Epacho ada omuko ye exam tina me tro me pia kama no no le me pia ska bia man. O man is saying Odi 300 that is 3 million or say akora no ko exam. Me pia man no. Eno no na oba bo mama ne say akora na say me nye ready say na me say me ready because akora ndi bia ne so man ba me say kakra. Oh, o ma akora na ma o so na be jin ska de ko o so be jin ska de no. Manam na me say de na o so say ni papa ko ni papa ho kakra. Oh, ni na 14 years na akwada na die no. Ubetemi asese ka wase no wakora ne ho. Why ma ana me sure say ya kwatena sika ho asem. Papa ofata. Se wonim ba hwa wontimi ni akwara ntena me ka che o play nye play fa. Se wontimi ene akwada ne hwem kura no wontimi nhwe no a ekwan be so na obefa wo ni akwada ne betena ama na yeye. Mimi bisa wo se de bia wo ma akwada ne se wontimi ntu wonu mutu o se e bia 5 cities e bia dwuma nyentini menya de ma na na sese ipa to tem kakra me wo wa no basa akwara no kasi ko ku ni ko no me piama no onu an kasa na de diska no ana me nya di na me de wo ma akwara no me amete o ma akwara ko ba me se be di diska na e be me de Mary boso me o ma sen na de hwa akwara no ebi ko asa boso me na maintain ka me frɛ na wa send diska sister cities boso me 9 was says 0 60 cities Obwa me pacho obwa o so beto no be mani ma titi na Oscar enya no kura so ahun so yiwa no obwa wa ma misika sister cities eno kura wo frɛ na me wo me kura as menya ma je se me ba se wo frɛ na sa na o ka me je se me ba e bo network ni me ba bi send this can say bo so me ensa no be dia o be duru a no akofa sister cities no no de ama o sa kwa no anu no wo no ka se me ma eye Mary wo de atwa so me pacho se o beto o kan sa brata what is plan better no ede ofata Mary kwa de medum na fidie me se won kana no ntom na se aba be di ensam ne hwe kwa pa e be fa so ama asumdua ba na akra ne hwem na ye kama kwa me fa so ne se me de di o se akra no be school fine na attempt no ne kan se attempt ni ba on pamra na akwada no woni se da ne nipa da ne da ye didi akra na didie mu no wono ya wo man iskasa na de school ne nkwa obewie school be ko school na de efa ho what we school na fa me ho na wo se wo school no ho ne ma ba omo amane enti akwada no o ti fie no oni di wo frame me so obetia o ka tire me se ni school sam na me de banjere ne o se ni sika sem nyina 14 years ni enye bo so me na sister cities no asende eno kro be bla ho saa ai ma obwa na no ofre me kwa no o ye me kan se o se ni get in the school tenya do bodia umusa no obodia umusa no ankasa na your friend is saying wa say akwala no be we school na man 3 million JHS for actually ye say kwa 1 month kwala 3 weeks ni o say 1 man is sika saying me ma ena me tu mani tu ka say me man sika adenti na o man sika wo da bia wo sole a wo di adenti na o ba ne de o man sika me kakra dintia ati sa ne say ma me no da all kinds of na say me no obo mi dia wo no say ati mo ka kire me no ma mu so no ankasa e pa cho kan say na kire wo o kan say e kan say me ready na me say me ready send the school dia dia na me ka say me ready send the afra no e be ko school na me say me ready say because so we was akwara man mla me twa o man ma da bi me say wo se wo bo udua e keka ansam no nte na bia menim say wo se wo bo udua ne say wo kan ansam be na kire wo ne bi ma no kan say afa no say e kan say adede any hwan
obodi decided and was say mentia enkume see no kan mu o say mentia then mentia oh na mentia dey say ebro no e wo Kumasi mentia so bia ni we de mentia o say mentia na so mentia bosom mentia so mentia o say mentia ani ade dem onu an ka kire me asema me ni obi e na no Mary mentia na ye dey mentia ye dey o kan sa me kan sa mentia ye dey no kure ni dua de maamo na wo hu de won kan na me edua ka me bo no dua na ka me bo na me sister na tia me ne ono ko gyina phone na che bi obete me sister na tia me jai sala na bi da ade de no ho na me free e na me ntia so na me kunu free ni nyina wo amanfulum eye blo no anti was mentia na ye blo no ase ko bo dua na ni sister tia no na ase me de na ka me ba ka me ko me bra pe ni wa for bona ma ne se o be ba da be ye pese ye ni wo nyina ahia na ye si nkonwa na ye hwe kwa pa be fa so ahwa akwala no de wada roma no akwala ne de me de me kaza me garo no an kaka na de me me na me pa cho da be na obenya ho aba ye pese ye na wo tena se na kwa we ofata hello me say ye pese ye ni wo nyina tena se na ye hwe kwa pa akwada no na setena mu be koye da be na obenya ho aba ye betwen wa na me bisa se da ben ye pese ye be hye da ma bia na wo so wo de da de ni be ye odwumadie bi hello na me bisa se da be na obenya kwan ya ba ha mpa cho tete ne ya de kaka tino me he ne se ni momo yi no motam na mo de adwuma ne de ji ka am ya na ka adwo da kwasi fiada efira no pa na kwasi no ndu no ya wa ha se no betimi anya yen mate ati yetie o na yen twen o de yampa kan say Tuesday meba ebnada yada se eya no wadi ubo hye so na bibia kokko mu de amaye yada se wa ye beka se kire wa mate ofata ene ye no ekasa ye no asem na wie ya no yesu mame edi abra no ye mo ne simame ensa nkwa ye nim awati ameda ase yo say ye hwe asem ya eno Mary ahyase no on say maame wo mame no maame fo a eja emkoda ni mu fi ana se mba eni mu fi a mo hye mo mba wo mame on hwe ba bia awo no efira eba enti wode sa pressure no onye na dwene onye ready so o ware enti wode sa pressure no ena ye de ekowo ye ne papa no kosia ya okowo ye owo wie ye nsusu a ka ewo se omo ye ho niema ma papa ne bemu no oye se gyan no na mia mehwe no na akwada ba wiase a ya akwantuo kase o nipa ba akofo entimi nhwe ntine ya na akoye maame ne papa no na campus se de enna no no nso kra single parent enti oye single sa na ofu se sa nti ne manyina nso emfa sa line na so misrawo sa wo ye single a enhwe sa wo ba nso be ye bi ade a wo ye ya amwa ede obre ne amane e ba ye no e ma wo ba nso mfa sa akwan ne so hwese nka obemma bibi a emu odu na papa yi obem na wabehwe ne bantinka bra okofa akwada no kura nka sa bre na wo so ne papa no ye dey etenase na omo ka eho asem ena ojai ne saa mia mehwe no ena abedru saa bre na monsha no nso se ye frisi ye hye adwumadi asesa problem ye ba pa emema na mo ne omo wo a omo nware mo no se wa ma akwada na men all the time na wa mfa ne ho asem anko a oyi ne free ne lemu omo nim sa akwada na men no a oyi ne free na bra bom kura ohwe na ye ne ya aye ne sade wo a wagya wo no wo no ohwe wo eni ti yesre se mo ehya asiasa mo ma mema no nya de emre mu ntem na emwa na ankwada ne hwe no so enkoyie akwada 14 years ohun ne papa da onim no so ho onim no ena ye kan so nya se ye ka bia ma papa no wa anya de na mom 14 years ni akwada no nso so no ka ewo mu a ofri na kura ase ba ma akwada no nkosia ne papa because ebedru brebi na obeblemu sa wa amana ehu ne papa
anya hwe akoda no so kohwehwe papa eyeyie ti ebasa na nka na koma ayede akom aba no so kakra na akoda minnim no yade no mabɔ no hoka so ate ase so ho enti ebasa na oma otan bi so kura beda akoda no emu atia papa no nti papa no so hwɛ na ɛyɛ ne ya nti ya monhya saa de no enso na agya ataye srewo wadawroma za emfie du nan ya nti obi na enhuhu mu obi nkeka wo je wani ekofa akoda yi baaye no obi bema foforo bi na enhwe akoda no ema 14 years ni ka wose wo na otu mirika kura pese unya oba baka otu mirika ba na obeda papa na sese ne wadawroma de odi adurei me da sinti fama de ma me na me nkoto ama de because the akadoso so na papa wadwedwo abodi sem wan ka hwe eno ansa opesa akoda ne mra de enya ye because obi timi hwe so timi hwe sa akoda ikosi awie ya in fact sa papa ne be ne papa ene na wo ni ba ebi skura nka first born no so enti yesre agya ata se sa bre opesa obam de ame de metufo se tutu wanamo free baby a wo wakura ase ho na bra be hu maami kunu no a wahwe akoda no 14 years ni na ene ne nkasa ene ne communicate na sa woni ne communicate na ntiase ye adwuma wo ho kwai se wo be fa wo ba no wahwe because the aka na ye dey edoso eni nti yesre mema no se basa wonso bram na behwe akoda na chi nia oso ni mu nia okurakura no na fast da bi appreciate nipa no na je wa de na just that say na nka 14 years no nka akoda no ote ase ko nti ase eniti ebasa yesre mo momma ni mmra fom na akora ne your first born sa ya na modidi agro eye sa nyame nhira de wo ye bia wo bre pa eniti yesre se eba ni se yi a ma wani mmra wo ho so wo hia wo baba ka ma wani mmra ho so na tutu anamon na come make reconciliation bi na settle case bi exicane de wadi nyina wo ntimi ntua eno de ba wa no kasa keke eni anamontuo ni respect a wo de bema nia osuom se ye ma rei maami anase ni kunu na nka wa settle ho nyina kama ansana wo be fa wo ba wafa eni nti agya ataye srawo se wonnimu a ye ka kyerɛwo ye ne saa na bra sompa ha nso so na ye ne won tena sese wo pese ye boa okra ye beboa ma watu saa na mo no na ama akwada no nso na brabo asini yie kama ma Mary me say your friend sister Mary yesu ma me ne yetene kana wusuafo ye ntwa ye hotel ye nkɔ adwadie enkra to mra ye ba ye aka nyina de beto am so no kra yare ya obi benya nso a na free yare ama me no mienu ansenso ye yare kro ya nanso eni Universal Natural Clinic ada romanti ye mobo wo yare ho bebre sansa wo de bedan no wo fa be fo kwan so ene ene nutahini ene nubra kwan so asa wo yade wo de ne ye stroke emubu yade yi ana wo to ase na twetwe ho woposo ta ya wo ya eye no mpemu yare Universal Natural Clinic sebra ene massage ni bia be fu niama pa ene animdefo ene wo de be miemia kakran kosisa wonso benya wayares ana wodie no eye tridi yade malaria typhoid yade di ana hepatitis yade no ene hawo a eye Universal Natural Clinic ana mekanfo de amawo yefun yade de eye munketo akra yare bia hawo no fa bedan Universal Natural Clinic na doctor fo nimdifo no mo show ema wo ho ento hwehweyen atonso S-line bonsuo mu ho a wokɔ wanim kakra won sani fa so be ho Universal Natural Clinic ana fraying e was 0556-244-102 and now 0200-158-272. Universal Natural Clinic. Nyaminti ubenya wayarisa. Jimmy D. Ekwan papa wonsa betumi aka osika a wohia intemgyinafo biara. Wo ZPay so no. Wonsa betumi aka wo MoneyGram cash pickup token ko ZPay mobile money so. Asanso di 10 cedis na ya sanso de kasamre apay wo so. You will seek our ZPay agent a eben wo. Netua entity kitwe bi pe. You will seek a bie biara wo pe a ohaw biara nimu. Se wo pe MoneyGram fa wo mobile na bo *270#. Na fe wa bo option 7 na wo wi a wakoyen agent ahodo pi a eben wo akoyi usika. Ye ho no nya wo pe na yeye.
bank for bepon na ZPay mobile money de ye boho abre biara Jimmy D akwanya bebre a akwansibie biara nimu na emum kai se nsise kakra wo ho wo medi ho yaw paa na namre mu sa wo mfa wo a enye Tabita clinic na wokọ me de heba de min ko biemu ya kwa bre wo bekwa wo hu hwe ejadu nya abotre na Tabita de omo da soronko nti masichire ya de yi obetimi ahwe me mema sem so kofam o me dwonso so a me te yaw na se ne machika sai tutume na me nan so aye titiriti ebetimi aye sunsumu ya de o ye sure me dwonso tentem na ma me gidi se me prostate ho atochima na me ti se ne ne fa ne si dwame na mani achi woso mi stroke kra se wan hwa stroke de ne ho bagim ka wakoma to yem Tabita ene wo last stop omo na akwadare wo diabetes ene prostate yade ho na omo kira kwan wen Tabita ewo kumase sofolai woni alignment ene die anim hwe ewo sofolai ene patase kwantempon no so enkran so owo Medina Firestone footbridge wa afei owo takwa ena takra de telephone 0260 1962 19 0260 1962-19 Eni Tabita ya pomudini ay adwade enkrato no Madam Councillor over to you ayo abroti amedasi abroti eyem ya passe ababa yi ya katare nim ya mo ba ya mo meyi manim wona asem ba wo fere ya ma won ni kunu ne ayi Madam Councillor e to da bia bibisa no so e wo se ye de wo no pe ma wo no kunu Matias fa che be cancer wan ani se ababa yi ni ho fe pa ye hu nipa wo ya woti we anye bia nko be soja ba 10 gram papa bi akoye army officer immigration officer police woman ababa nko dia ho a enye wo wua adaroma Madam journalist yes enye wo wua adaroma ne be fa papa ko ya lo de asaka wo ka je asa soja na ko mu na nta asa bibia what the council ya kwa journalist what they want time we na wo ya wo di awu na baba ni shebre ba mo wo asesa and no man a preacher ye eya mu nti o man here pa was who is your friend ababa ye ko su adwuma wo baby maami akro ne fefefe wa pon ho wan ko ya work and pay hwenkwan hia okoko hia ne master ya okọ wo me de sama kan no bet mistress a okọ no hono no mistress wan ya investigation bia wo piano atum so onko fa bema we chinchina won fa no baby ya okọ ya no yam na ya o ma he kan ye no maame ne be ya na danfo no ya o ma he kan enie ajapade ya o de ma wo bei ene amane ya o de ama wo bei ababa yi ekoye ena wan push ne so onkofa saa abrante ya abrane wo yire so akwada sukwa ne manu opia no ahyem hwena ma ne hunu ne ameka ne se emaba ya mu su adwuma wo se mu ye adwuma mu mamani nawo wo hyabre ahye onyankopon nsem ene wo ankasa nsem mamu nyawo no mu enka se obi enche mu kunu ana mo yire ana bibia ya efesa etesa edi nsem bebre eba so sese be me ya okokọ ne no ewuye nyense na wode na no hunu abrotia ene wode giye wonya responsible on per responsibility so ene wa pia akwada ya na ne maame se ne meso me be ba akopɛ me nto ne ntwene ene ono so wafa no na wo hwɛ no maame ne de na akopɛ ne yie na ono so no wa hunu na samuka ene wa nyina akokɔ be se ya ono so odi afiri mu na ode empokra ne ka maame firi mu ntenka brantie enka nye wa hwɛ akakra when you know 14 years wabani na nsoa ebade family no abrotia and so you see bebre ya tibi wo say ya abre ababa woni awade ase ne ba no koya be ma kranka baby wo yo wo ba yo nya 14 years die woni papa no ntimi enkonkotena papa no obekọ ne ncha kwakwasa no ne wo ba de because enne no enso we wo wiase obunsam de afa ho no ma emma no wo emma no wo nkwane tia bibi timisia no mo wi wo mo fo mo yafunu yes no yi segu obi atimi ni obi ayo ne be yegu be ye mprenu obi kura te na etimi de ne baba agba ahya wo sa anu ntini ne ya ka ne se akwa no wanyina wie okay enti school no na wo nhwe no ye makwan ya obesa ne papa na mo
so ne papa etena ne de wanyina wie so ne maame no na etena no atete no wa hu aduane noa na meti bi krampo akwara na yesi ndu te se ne maame wanya basa na we se bi onto no atwa na de na obi enkwa kopia no amfa no anhye wa said na ese wo ye wo ba no so ode ne be chia wo so afra ma chia wo ba no sa wonte ya akwara no krampo no ko nya wan kodo be fidie yi so enso wonfa wo my dear mesraw ena school so ya ntwe ma prospectus emma ansane aboa ye ho ye pesika to prospectus na ba ya week no na kwa no ko school ye nyina ya achechirefo enti asraw pesika no to otwu mu tan wo ba no se wo hwe no go tell me that say otwu mu tan ya se wo hwe no ai we say madam cancer na san be call suffer for kwabna so no na ma no da so set 21st clinic the sciatica expert wo to asintri na etwe wo no mesraw anu akọ wate na wo no batimi ahwe to ni nyina said the amount sanso na yade ahodo bia no wonom eje ato wonom ma yasa ema odi akọ wo fie no te na laboratory test na scan ahodo nyina so no wonom edi hu dwuma ho massage papa bi ewo ho ma machine kama befo de ye no so etimi bo tu yade ase na eche yade no te no 15 branches na wa bia wo mema fa na nyina nti no kumase ase ye hwa overseas safa radio nchewo wonsa ebeka 21st clinic sanso na obo ase council quarters called junction hwa era bo no me wan kra wo domi market sunwane regional hospital first gate in opposite na be hunen kranza so hotel chimai 0249311311 0249311311 and 0540311311 na Sompa 93.1 kasafidie ba ye Paul wa matam so esna de kanfo ye ba ya fe na ye kom fie mienu o aka kra ansa na enya fie mienu na aso no wo hwa asante mantem asel mo kura radio station se wa ha do e bura aduana e kwara duo no so na aso no wo hwa ye ba ye NCA fo National Communication Authority for Wanum so memu ni nyina se omo de radio adwuma na ekọ abefo no nte no se bia wo tie radio kumase a enkrafo tie o tamalefo tie o enkokofo tie o ba bia fo se hwe akontomlafo nyina wo bia etie we no nte no wanum de stations makoma kudu nwotwe 18 pe the whole Ghana enkrane kumase nyina bo test na Sompa ye aka ho eno te me so wo de ani so be pe radio set ya eya be for de TV set eya be for de abenya radio no wo mu no eno ani sa wo tenkra akora Sompa ye kasa wa hey na wo fan live wo se hwe wo wasa wo he fa dencha bo ase ba bia wo bia no ye kasa no nanka wo tie no live e wo eno ano no eye digital audio broadcasting eno te Sompa ye se ye ma ye tire nkwa na ye ka cha wo se be so ba bia wo bia no eya no akopa be for radio set wate na NCA for Sompa 93.1 one man nominate ye de aka ho no wo so watimi ate ye nka dwumadi ahodo ye afutu sem e wo ma betimi de abo bra no watimi anya bi atie Tabita clinic was also for alignment and share mu ho prostrate yade and was wo to ase e wa bla ne bakula enkama no nte no be ma na Sir Jones osem no enkoye was wo kwada bia wa ye free prostrate screening e de ama emema nyina brekro na no na o ye free diabetes screening so e de ama maintain wo de anisa wo card sika wo fa na de wani a kire ho na liver problem ni kidney problems ni nyina so no wo hwe eto ase de ama e na munsa yade ni nyina so no wo hwe eto ase wo ho awo ho nsem wo se fa beda no no ma ba emfanto na so yade ahodo nyina be ma wayɛ mra nyina no fansa anase wani ekire mu Tabita clinic so full alignment and share ni mu ho ebibi dro kan ye no de esa yade to yade ase massage papa bi ka ho na physiotherapy so no wonka se mu ha nyina so no wo gi ato ho ama ho to aye dia scan laboratory service ahodo nyina so wo ye bi enkra wo madina fast Ford bridge auto atomic runabout na ehwa na obehu no takwata krade eni sunyane 0260196219 na case awa nyame ya adomu a yewura Kennedy complex kwa Japan ya wo ya central na shebedwane sabre enche na abato no ekoso na won ma beyi franketu ni no wose wogire mu bare no nti no ne dom ne se wonum de ne ho sempa nwumedie ya wo die ne nyuma wo biebie do ya hodo ya wo ye ne ne suade hu ho nsem nyina no wo bedane de agu ase no
ɛno nti no ɔnan bɔ bia no afiada bia ekosi se no nsia bɛbɔ no Sompa TV ɛne Sompa 93.1 Sompa Nkranza 90.7 ɛna Sompa Sunyane 98.9 ne ho nsɛm no nyina yɛ dwere go ya no wanya brɛ ne adagye na watimi etie bi ɔsɔfo pɔ kwabena me pa cho yɛ nkɔso asɛm no de da hɔ no no abrotia na asɛm no foforo na why Supohenia. Why de ai? Supohenia. Asam foforo wa. Why de ai? Supohenia so ne de ai. Ana de akire no makire mu. Ai da bi wutum la kyerɛsie. Wutum la no wa kyerɛsie kura wutu de oso. So fu ni wusi na ya dai. Why Supohenia? I know na in conformance on content TV hwan free popo biribiri. Popo biribiri. Ata mo kasa kyerɛ judge for no. Na popo biribiri. Popo biribiri Supohenia. No. Say no kasa. Mabiri watia. Yay. And so ya ba ne ya ba. And now you suffer until the mama ma atwerɛ kono. Me da se. Anya Supohenia. Popo biribiri. Nyakopɔn ta wachi na enye saa pepepe. Brofo ne blasa. Mabiri watia. Yay. Sometimes mami mbonwura me yire ni mumu. Me nua ma no. Sometimes say be man no kura nyinsa na be man wonye papa. Ye fan say ye de biam kase ye me ma nya papa mo kan sada sa pepe eti ye fan say wonye papa kura na akura ni nyini no ko papa o ya mumie statisa okay on say okokot ye free bi evidence ya na yes ye pe evidence re dey ni pe nan kase gina ho say me na mi ku ni pa no so yes stay na no go and bring me in evidence to the public of in evidence in public relationship. Yeah, see, I will be carry on. Georgia said, and until you show quiet before swa. Ye man no betini me be a sick. Let me real my tracy that go no listen him a member your baby. Daddy, what you say? No list a Maya baby. Member your baby. Okay. Because member be for mu say yet radio so ye patcho ye double court. How dare you say double court? But when me tracy me your man so sena my ba my judge. Mammy, ye man, you must see a moon, young funny say your my young member, your papa. And then you may ya do me have a funny animal war. Or baby, one with 3 prim na kuma. Oh, and yes, sir, me dear, me party of infant court, then modern funny call commando. You are taboo. Oh, yeah, taboo. You are taboo. What Timmy Shabo for the more than 20 years. Okay. And Nippon cat Dawson. Yes, sir. Nippon cat Dawson. Oh, you know, okay, Dawson, and can ma. Enti would you start per evidence kwa o papa na papa no say onim nyansa no papa no e fa say fefiri so 1 na kwa papa ho e disabe 3 to 4 years no abofo na be huni papa de esu okay sa ahokwa no e menyankopon enyamu entagirafo e mu ahoten but ye premier kuma me de la koma mame me na koma me nana me na koma bushani etinya de mu hu no na abofo nya 14 years na papa tim bi na me say me yankasa kwa me hu me bada it's a shame anyo nkwaso na wo ye enti ye nua man mu tie ye no se be man no nyisa kwa na be man se nyo no a wo na wo ye oba bie nim date oba bie nim be man ni nyisa ye se me man ye makoma komiensa eno no nyina date for 1 month na wonim do no nyisa ye am I right? Yes, you are right. Me ye make sure say ye nua man no ye yire no mo se abibi koba sana makura ne momotin so be huni papa wofane ko ni won konya evidence na evidence na memua eno ne wo be hu bibia obetum gina so me mabro otia hwe ye mema ye ba wiase no ye fa bibi the protocol to agony to the protocol to agony to continue go on carry on and ye man nipa bi asofo carry on I said ye do ko court asofo carry on I say asofo kasa masa everybody right to go to court. Everybody has the right to go to court. Am I your No, you are not my co. If you want to put problem to go to court, me I don't care. Me I don't care.
na bema kwabra ne sabi mpreduasa ababa wona ohunu na wo ka se opere no me pache wo ni nana wa se ni angum wa nyi sai atantira be ka tem se enyem no na nyem etimi hwa abofa no yenye ni sam ni nyi one wa jabofra no adentira on pese obehwe ababa no na yi ye memma ye for opportunity be say so ba wuro no homa ne ne da oba no yejimi fo you are very stop it you are very stop it adentira se ko ba so oba wuro no ho onye jimi fo so oba wuro no homa be ma se ne me na onye jimi fo bibinti what I say na bema bia so won hwe ne ba bia so no me se oni abo ponche pe e no de wo di me gya kwotko me ka cheje kume oh me ka cheje se jet se bema bia wo wiase wo ne ba wo ye president kula wo yo hene na wo ba na se wo se won hwe ba oni ebo pokoma se you are poo wo ba ya ponche you are what you are what what's why you there what you poo yes what happen to because ben me bia you right to say wo ba so hwe no hwe wo ko ene mami mo kodie court ye mami ni minim ni di mami mo na baso okay wo ben ni munyamfo o ye judge na de we o si ka asemfa de we o si asam no so ai partner ni kwa na ma o ko yamfa so to ni wase o monko lawyer me bacho de monko e kire mumra oh woman you bia wo dadwene wo dwene ni pa ho anya se wa makoto no ko bogu so wo ye oba wo sibie sinkete se me time me achi na me de ready Kristo achinti judge na okọ de minim ni din but me bona baso me bo me sema no de we o si di asem na wakosia ne ba ne wakwakofa no na nyinsen wo se menye ne wachi akotuma ase judge ntimodin ya de no eti mami yi mabru otia yeah bem bie ni wonu mo ayede ne besqua no wiase abraba yi mu okay so bi ko woni ba no so ofefa no ya mangubu na bem ma ne sane sekraman wo bre na so bre na bem ma ko fa no but abofo ne ko mu statise tutuntokra bem ma se madwane ja no okay why ne koye ne sa enu ti midi me ka sesi mabru otia bem bia ye right so hwane ba se papa si won hwane ba 14 years no hu na wo de onu nyi se wo de nko hwa akwa ne chakwan oh yemi nyina mi enya mistake ma me dire sie je wunye ni ntina ho hinti ayi me nyom na se wo se etuo kesinsemu a edi ewu oh eti ye nyina ne tibro no bako se ayamafo ni hono matako school wo mu nyina minim wo mu ana be ma su minim no ye nyina ne atra Pentecost ko ayi misa hwa ya oh enti ye hwe kwaye be fa so yi nyina betuma kabom because e ba hu ya yesu na ne ma ko se ye nwo eti wo wo no ho na be hwe ba kwabra ne ye ho na be hwe ba ye tra se ya mfana amra ye ai concept party wo ye be man kwan concert party wo ye be man kwan do bia be hwe yeah concert party oya bema na erade sofo ma shama ye ware said I also show mu ye no kwaso ayo mu sa wati na dachi bi no ba be so mu said I wona o mani sitie no many je ho me precious ne na ye ni abre ye du tachi mai na ye pentem abekuma se de ya san ye okoto ade abre kwa brama ye ko ne besuku mu boy tano so me na me Moscow ni din okresika pudu aya ode koma ne ba e ko patin so boye papa bradie ko gia wo ma hu ne ba ne anya toto ne toto anyina ne ba da ne ge no ansana ne ba ne ya ne ge ne ba ba ya ye tuka edi abekuma se ansana me woka yo one day minim sa wona ne ma no entemeye ebusiafo the America e de atwa eto na e de ata abedwafo de no echi ene se empanyin se dako yonko ye frɛ no yonko sa wona bema e kwa akotena na opese woni ni tu na ma okwa akire e wa abrabom se ye mpena twe anasa akodane awade amesro eye nyantoboase ne hwehwemu ye ntina nananom na ye tam no na ye nimnyansa pa abrusu ye omusi ye tam na ye bagimi bre ansa kra no bi be kwa awade no
busuafoɔ no bi ɛnano ne agya no wɔfa mo ɛkɔkɔ yɛ hwehwɛmu ɛwɔ nipa korɔ no nase ɛho sɛ bia bibia yɛ fan ansa nanso ɛnɛmafoɔ yɛ sɛ yɛngya yɛ mfikyerɛ dɔ ne yɛka atale wɔ ne yɛbu yɛsisi gum ne yɛbu yɛto gum wɔ ho yɛwie a ne yɛde aba so mpa nkɔmɔ yɛn nso yɛde yɛbɛgye aka ama wae mesrɛ sɛ wɔkɔ ɛne obi akotoa na ma wayɛ a ɛyɛ hwehwɛmu kakra yɛ investigation fɛ nipa no ɛsɛ ɔsɛ ɔwɔ yere korɔ onim so ɔwɔ yere wakɔ akɔ fikyere na wie wakɔ akɔ wɔ na wie sɛ abɛ wɔde akwadaa ba wiase ɛnkahwɛ akwadaa no koraa mpɔe ɔsɛ akwadaa ne ma ne nkyɛn nti na ɔno nso so nhwɛ no ɔnyɛ ne sei na wohwɛ wo bɛyɛ anka wo koraa no ka wo ba no koraa na ɛbɛtutu anamo aba hɔ na mmom yɛsɛ wotu mmɔmɔdefo no na wotu ɔkra nso foro wɔbɛyi nso no mɛka atwa akwadaa no wontimi nhwɛ no ankɔsi awieyɛ bɛrima no kunu no yɛ nanase paa nyankopɔn nhyira no na ɔma ne nsa no adwuma no atɔ fam na nsa mpagya biem deɛ wahwere no akora no ho bia nyankopɔn fa saa berɛ yi so na ɔnsa nhyɛ n'anan mu mfama no na wama akwadaa no ka wo nko awo hɔ ɛna mɛhwɛ no yɛka kyerɛ bɛrima no sɛ yɛnka sɔsɔ ne nɛteɛ ne yɛfrɛ ne sɛ nkasɛɛ no nyinaa no yɛnka nhu amenam deɛ mmoa di kɔ no wɔn mu ni nkɔde aka ne mu na ɛdɔɔso wɔse wɔbɛba a yɛnka ne pii nti no yɛtwɛ no nyame yɛ adom adabnade ɔba a deɛ bɛkɔ akɔsie bia no ɛho nsinsansoɔ no yɛade a yɛde ba bɛto yɛbusuafoɔ ne yɛtiefoɔ yɛahwɛfoɔ anim 0551931931 0551931931 ana 0548931931 hello mpacho me mo ha me junso me pacho oyiboni me pacho wa o ba oyibo national pacho yentie oyibo yentie oh hello oyibo yentie mami chake duga penovi o monitamu yo ya da ma ye fre be mani bi akoya se awale jaye ba na omu pese ombehwe nkwala no se di oba ni kuye yi ena sister mu aye di o tu ye capital adwuma no utimi ya se ebi ami oba bi ewu na awale jaye aba eti busun du kula ebi 100 cedis kula mi di mo oba no no de ahia akola no o yes aje ni nyina na nyakopa ma wo sa na adwuma na wo ye no na ekosoro na wo bia onye ska wo di komo ba afufo ni ba nyakopa o hwa wo na ba no mu nya sa aje ni ye ni ebi wo mi so a mi hia sesia na me ebi kura nche mu ba wo mi wo tumpa o ene ye ntem wo mu be fa ye ni ma no mu ni omu wa no ma ja akola ni ba sa na wo na wo ble wo mu ni nyame ye adwuma nyakopa so nka ompa cha me mo ha eburu. Hello. Hello, Frefo. Pacho ya mwa hao. Yeah, no. Pacho di baby au frefre. Frefre bema. Yes, no. Eja kwa mi. Me pacho. Adia. Me pese. Bema ni beye ni se. Ese. Onu tutu na monko ne kura no. Eni. Ansa na oba ni di akola na breno. Pese nse. Bema ni so wo hwe no oba ni ntimi fa ne pe emfiti preko pese ubani me de na brewa na ase me de akola ni be tiawo bema ni betima ka se ne oni bema na sen akobom nti se bema na ne ba no onim gansa pa o tuna na momra bema ne naso se ne ba wo ho mo ba be hwe no no ma na mu e wo de oye ma no ansa na akola ni manya kwan akọ mi susu ye no. Hello. Pepe netie yada se paja. Hello mpacho ya mwa hao. No brecha na what to say. Nyame adom na so e. Adom abrecha. Pacho yentie odi baby a frefre. Also we say no aka FM bakochi. Okay. Abrecha life no so. Life no so. What say? Oh what life for do? Oh. Oh, bon life for the do. Me kunu na esiesie mi o. O se o beg no bi o se o che ye ho nyansa no ba. O se say. O beg you o se o che ye ho nyansa no ba. Me tia ya on ten ni enti no. Mate me da ase. Na me se mo ma mo ye. Yankopon so nhira o. Amen. O be kan ya no ye da ase. Pacho ya kwa. Hello, Pacho Profit and Inco, a former why.
Hello, Pacho, my how? You say Abrotia. Me Pacho, the baby out free. Abrotia, friend, a man away, free to the coast. Am I there? A man away. Baba, no, what you any so? Yes, you. Ah, listen, I will call the dancer. My name is Mrs. Agresiako, Dubai, and Chancomano. Okay. Abrotia, I will be a bit of Mrs. Down. And then that, we said that year. I bet my son of Berman in Tamati, and I got one. Aha, but you know, Berman is about a fine, why are they? They said, do maybe they say, and case of set to be a man for something in the bar. I casa, and I know Kurubekasa. Naka, a no pansua. Naka, Bana Gucci, and Berman up in the most fret. Then man or one of body to see at the afternoon or my the Atlantic Casan or Mapapusia. La Praqua said the hour for Joe by the intimidation, independent no. I see Berman or person watching about one corporate Sandra, open the papa to many. Don't go over the bush, and only Berman or Grant and Catan for Jennifer. Eti said the work and patch on more hair, Buru. Medal for my high. Yeah, no. Pacho, the baby out free. I'm a child, maybe call you my free. Dancing. Pacho Yentio. I put them with the master. Would you not so that Yentio? Pacho, and maybe also, on function, but you say, wow, only Banapa Town Hebano. You can call the same class out there. You can meet the same class and then on Kennedy. The men of that be what they were for not to speak? Are you free when I enter on Kanye? Why? Mr. Say, and maybe also them are bound for the ban, maybe a ban on no one to be a quarter and now Shaban, maybe also when the corporate craft out there with me in the Benedict and we just up on the set, and then Diana, wow, Shaban, with me a Japan to the real back, I think, Canana. Dabby, I'm Rabbi, and it was that. That's the parent that and listen, Obi will do bomb or motion. Over now, 1 hour brush up running now. And maybe was a banner contract or who pan of work. Wouldn't be some person what Dr. Crown Papa Nation. Now a band in Chijinamu say, Aquadano Crapo Wunshana, my Jama, the Obi Krat Nation, and they are quiet. Na lika obekenechi ya na pana lika no gena ko se enyo enye ni pa no. E no asem mo janso di mo ja obi mo janso so de oya dan ya se akokọ ko fra dabu mo enche se wa dane dabu oda so ya akokọ ntina no de ya na wo hwe na ya se wo do obi a wo do ne na ya mo anyina ntina wo ya papa no e de ama wo daache ene oba na wo so ne netie no na ko we daache na fa akwere ntare fu chen sampa wo se enye na pa no na pa wo ba ri a na bra be na so na bra kwa ti wo de me de production line pacho mo fa production line ento so kakra ma ya na eya ne ye de number ne beto dwa no wa fra ne ye di nkomo wan ama se am fa kisa me fra na me ni tan na da so no 0541 1266 26 0541 1266 26 e no ne ye ma obi a wo problem bia na me so Sompa Nkomo ye production line no betimi afre me pacho ya fa 2 callers ni entwa so wadaro mayam wa ha wa free so kafra why pacho ma ha o pacho yam wa ha o pacho nyame adom na nso pacho di baby a free e fa ko say pacho say e fa ko say me ka bin kwan pound en kranzen kc yentie o okay. Tie Bema no onhwe akwada no na ekwia poma oso odoya wa ma yetu o Facebook akokare junior tielo oso wo hwe live ye da se beneza enso se ye nkwaso amwa adwumaden a ye bɔ no oyibo boti ne behi oso wo hwe live na o enjoy show ne papa ye da se na ekuoko ababa wa we say na ekuoko wase ohine yire ka ala walai why me ba cho me kama wate wa hini ni why
Ai, Allah wallahi. Ai, yekwa danka yiri danka bam. Yes, I make a canning na mesa. Naturally, ban me pesa me canning and I saw Bob Bebomi. It's like I make no one, but I'm fan chummy. But make it come out, come out, quaffim. I make it come out, quaffin, and I quack some come or come out toyum. Allah wallahi, Macaba quacka woman. Now, I was see Bodria as it was share live. It will break was a great show forever. Yeah, that's precious. As was said the first time, what the ever said to me, and some man, Pachom, bomb, and some of my wife. Yan and I boy, and some dear Maya Dase, there be a yabra. Now, a Jua boy, him, as I say, or Chia, na our UK abrochimemo precious, and so say, why near Brewetiano? Eh, mammy. Yafa chiama we say Christy Obapa Christo mo so de bia wono hwe Dina sa say Ebola so and nana so say I just came here mwakwa ba beto Queen was so share live free ashama ya da say we bobo aten de ya oh na say odoye nyina Janice de na ye de etu apo was say Janice ade pen was say abrewati on the mic yo my joe so why me da say ke ababawa Mary kofia wate nyame ya adomo ebenada ye be hia wa hase ne no beka sansan na branda na duwai aha kwa koma to e ba be hwe no wate ukunu nso na adwuma no besa asori bia mani gya ye mo chefa wate mo ya ade penti no ye nkoso nti obetimi apagya mo akowai nyame ya adomo ebenada ohu oba e be mantoma wate aha na wo ba netan oba be jo ntoma wai ye da se Case number 2. Way and so Fidels Sam. Kwada so and our free a buyer. Or say ya unsia e would dear so or ye allegedly accused person. Courts. Order in courts. Mame Papa. We are Cramoni. And now ye Christoni and now some nananom. Ma wanon kwa Mike na hone kasa kese kakra ma me wate Kristoni kasa kese wate na eja isu no bibia be kama wate ai me pacho munye free ne so kakra ma me na me hwa ade ensiesie ema no na ansa na no na makra ne Mike no enso ede amaye yakasa che mizo Frederick enu na ede pa ya numa wa hante no me so ya no wanya bia go fridge nim na etimi abo ankwada na ne je ho na mizo no ya wa mango flavor ko ade ho e na ye wo eye free to ano dia ka bom nyina mix one no so no e wo ho mizo eno na wase wudi dwuma bia se ye abedin to ana se bia wade je no wode ekosefe wa ho enso ho meza 5G no so ka ho bia energy drink kama pa we green tea wom agency wom grapefruit wom guarana wom wutimi TBD enu ti japeteshe no na be no 5G na entime mu awo hwe overseas Alpha Radio nchewa 21st clinic manager Daniel ho won sabeka bi ye foso na yanchia 21st clinic fo nyina doctor Eric Mafo ne dom nyina doctors mu nyina so manager Daniel chia mu nyina sanso and because for market sister sewa ewa abawa post office anomanye mama Esther dom ni Atcom Royal Ventures Water Baptist University na ho eno wo na PNC Ventures wanomanye taxi station ho and also so charity hospital junction ho na Sachi Enterprise ewa asafo abinchi VIP car park ne hwe ni mu ho sanso na kwaku watch company limited ewa kofodua KF Kunju Enterprise so wo drum hotel ncha ha ya so am hai and I can wasem obese wunya bia no ane se wo frɛ ebei na yetimi agye wo so 0246 270 221 0246 270 221 anasa obefrɛ 0263 752 944 ana 0544 483 392 yenko ababa wa Fidels akwaba eya hwa kasamu no na kasa de ma me wate e ma rewo nware wate bibia be ye fine wate wa ba fie o ho te sen o voice we de be ha drink akra ma ba twanyame adom me ho ye de nyame ase wo kasa na e beba ye hwe e de na de wa ba be pia ase no ma wo si enso mu ma ba twa ablenti be me hia no ye fe na ya wonsia me hia na wo so be wale me ana o de me call na busiafo mesoma busiafo wa sama aboy na me ne call no ti e call mo so mo je ne fe so
sɛ ɔbɛwa no nto ne bla pe ne de ne kɔɛ ma yɛ kɔɛ ba yɛ na mesua adwuma nti me pon me ho wakache me sɛ membla no ɔnyɛ den ɔmpɛ onye ayi store ma me na mentena no da wo sua adwuma bɛn na metua pa no to bɛma no hia no hen me ba atwa na metim fancy ekwa me fa so hia ne na madamfo bi ne yɛfɛ ne starma this starma no ne kunu adamfo nti mo na bla ne ba no ofrɛ me ne nua ba apelekɔpɛ nti na me hɔ no ɔba medical wo 3 nti me hɔ nom na ɔden ka wo sɛn 3 ɛyɛ ne ɔho afɛ pa onyame ahyira nti mo na bla ya ne ba no ɔse me nua ba nti wukunu wa na me so me ne kunu gyae be 7 years ni na me so na me de me ma na wale nti no be ma no nhwɛ nkola no nti me na ma ye de mate mo ho a me ye de me de hwɛ memba nti me pese ma kofa be ma bia be se fa o mbakɔ na bra na me nwalo me de nkola ko ma on papa mba ye basa nti me na me di pa kaka ye de hwɛ nkola no no so me madam fo bi wo hɔ no me saa dia wa me de ne me do no ma ba ma no ma me na aka se bla ya me ma ne die foforo ne de ohun a obeka so open so beko wi asie no na akɔde wa kwesi baabi na so we de wonya wo saa na me si yo na ɔde me na me de ma bla ne frɛ me ti me komudi de me ka che bla ne se me de ma wo mianse ho na ɔsa wono so ɔwamba mienu na me sisa na me sa na me se me mpese ma akɔfa be ma bi ma wa ka so mba kɔ na bla na me nwa ne ti me ma ne papa gya 7 years me na me de pa ye de hwɛ nkwa na ka che me se so we obi die ye na wo de ye no ba fa nkwa ne se ɔno ne ye mo mba sene be ya me so mafa ne dia ne so se me anka se me ye mo mba na me so se yo enti enkomudi die ma na o ka che se me mahwe bebe wampa ma me kɔ me ko hu nkula no se me ba no se nkula no ma me gya mo na mo susua enti nkula no mo nim se o ma me pele ko pene me se me ba na nkula ne su se o mo ne mbeba na me bra ne kasa se ne nkula ne susu no enti o ma me fa nkula ne ye den enko nkula ne me ensa nyina nkula ne me ensa nyina ana ma me de nkula ne ye den ekɔe timine nkwa ne kɔ me ho ekɔka me de no ho a me de mehwɛ wo mu ti o ma na me de o mu bi school na me de nkwa ne kɔe timine nkwa ne kɔe na e kɔ papa mo ba o mu kɔsle ma wale firi ho no ba ye no na me ne me mba no so ye de ekɔ bla no no na so wa be ye ho ade me pa tro won kɔ ye me won no nye me ho ade ba no akɔ hu abusua no akɔbɔ akɔkɔ me pa tro an yo nti ho no so me kɔe so na pa no na ayi no wa fa se ba ko wo vi ne bi wo no ti no na me gye na me de ye de me de to pa no kakra ma e wo mu saa na nyense kopiem afa bla no soro ne me ntokwa na meku ni ade ti me bu me etwe apaso yina wo me so se ode be wo me da kompo bo me ama me collapse na otwe me e de me kɔ adwa na okotutu nsuo de gu me so tade chi na metimi yam ho hwe me kɔ da ko bo wa ama wo to ba ho collapse e no otwe wa sesa de kɔ adwa ye kɔtu nsuo gu so ansa na wani so tel oh yeah na me call hospital na me call almost the I na yensin is omo ye den me call case na obi a menyema abu me say die ehu na onyem bo so me sen na afa na manya month ada no be so wo say na afa na manya month na ekoye case no na omo ye den omo ba ye tina me phone no asese me phone ti omo ka chem se me ba na so wo ha me mfra no mo mbla tina me se me phone na wase me ne phone bia nti ye sa na me ye opa me fini fefe o ka che me sa ne ontimi ne mentina sa wa kofa oba afoforo na opa me so opa me fini fie ne me bebia mete mfen so na mete me da tamaso na me se oba fa me no na mete me dan mu so oba ma betan mo che me da tamaso so wo se me nkwa he fa na me nkwa tena ene nkola no na ja mes de wo ye ne no den na me ba me ofa ho so fulai omo fla na so ka che se nyense ne dia ye ne dia ba wo nhwe me on hwem na mpa se onya do ye de obehwe me frɛ na no odi matem afempo no obloko me line kula wa bloko me line no na me de ko obodu me de ko odu mo frɛ no so mo frɛ no no obaaye so honom no ochiche na asem chiche na masem no me so mo chi na etum na ja wo so obehwe me mama wo obesa han dan ama me na me so so obehwe mama wo no so obehan dan ama me dia ene omonye de me so no me san se omonja no no nye den onye no obehan dan no obehan ma me afenso kalesen uno wase na outri be wama didisika 100 cities na outri so didisika number hospital doctor scan na abosom no so a na bi o no mama 70 cities ebi wo no ma no mama 50 cities o se djuma menye ntime mbɔ mpae ma no no onye adwuma nye no so nya adwuma ya obehwe me na me so yo obapemfo na ja me bɔ mpae de ma no yakopon ya adwuma bla no nya adwuma ye na adwuma ekoyie no na oblock me line no afa me to maintain nka
na me call honum ma me call na ne bra ne de e fle ne bra ne foka chensa ne me ba no honum aba be de se ma firi honum ankon so betum a enye papa ne brother na one ne ba hu obusuafo ne bra ba kwa to we are different ne bra ne ma me nua ba ona ato afide ma na wode ye adwuma okay na bra ne ma me 2 minutes me fa lo fenye de embra na me de bae ma afide me bae a eduru ma wo so na me yen so na me di dwa kakra enti me bisa ne sika so mfa ma me a na me anka so me nim sika ye de ada ko hospital afide wo ka me a me ko ye me ko da ba na me ko wo ye ma me ko ye no de me hu ane se omoyi akula no efiri me yim no ma efiri ho ma hu hwi biem ma so titi me na me da konfo no chi omoyi akwara no fio awa hefa awo da ba omo mo patient na me hu so omo patient yi akwa no firi me no mo se akula no no ho me wo fam no mo di ni di emirika e de ne ko no efiri ma hu hwi biem de mani titi me se me da akonfo no chi omo fle be ma ne ka kire ne se ba bia wo yila du no ogina wo ne nkwankwanta wo se woni me ba bia okunu ne sesen wo se woni me ba bia ama akura we da ba ho na awotwe ma me sumi ko da konfo no chi 2 weeks ma me honhone ye mabusafo nyina edi America ba ho no be me busafo bia nsi wo be me nso ansi ho no besinne se ye fo ma be me nsi ho no besinne ero na chi me san koy se me kwa komia me kuro me kwa mo se me kuro ni mo bi ne nsu akom no mo san je me to ho no san fla boy ne ka che boy ne se woni de nya de obesi ho ne besi ho chene ne be bia ono ne firi ba no ne kwa ne ba aye 2 million to one first 2 million fa ma drop for mo ndi ne kwa ma se de mo de ma me papa se ba mpo betwe na ni kura papa me hwe me na akula no se akwa ne yale o edo na akwa ne nda me so me to na me se o ma yi ma wodie wana yi ye kwa fo na chi honom den no mo yi ye ayi o mo sim ma wodie no na mo je tumi ta ba o de no pa ye to me ahwia anye ye ma nti je so mo yi ansa na wanyankwa ansa na manyankwa me sim ma me so doctor ni baka chim se fi doctor nya me do pa so nya me ye nya me do pa ni obi anim se obesan bankwa be me na nti mensi ho ma se me na akwa ni na mo de ma ye je se ba me wa block me line kura me fe na kura mpo na me nya ne line office ye de ne ma se no e ka da honom hospital ka da ho 40 se be ma no nso emfi me na 40 million 4,000 pa chane okay se akura no nso e yare se me nso me to me nya me to me honom hye me se me nim se ma wo de na mo yie no se yin me ntim nya ho hwe akwa se me ntim mpagya no mama kuta ne se me du fie me ntimi nda me firi kwada so ba me fa fom na me ba ye me fa fom firi kwada so na adira 1000 po ma enye izo miano kafra de me fom no yankopon hata so no nko a enanim o ma me we weslim o ye sremu ni ma ba esremu e fa Zabila me kusasini enti wo ma ne nyina wa hen me ba cho e ba san mama sister e beti nkula mienu no e do mokọ kwata na nchenti aka keto abako temi ntime yedwa akwa na ye den e se nsuo kakra kasimo ma awra wo semta na ene na nansa akwa ne se nsuo ade aba mama adwale akula no wo se nsuo ne zo ne hwegu no nsuo hye no ma de me fam na ko hata so no nko anani de meti akura po no ma ajinyame enti akura na wai ofie ehwegu ne hen otamto woswa rade mentimi peja ade mentimi pe meto se memu na memfe sei ne hu ya na me hu nam hye me sei te se me hu de na sa nkwada no mo papa ne we on papa ne wosirem on papa na me so na mo de mama wale asem ne to aso krampa ma enti wo ma be ma we ni mra mehwe ne ba o ma hwe ne ba na ka na da ho no me metua te se na wono so tini ya yi ma wodie e se na ka mo wa ho den a metim de ye adwuma e hwe me mba ma se ya yi ma wodi se meto te se me ni ho de ba ko akwa timi ntimi mpagya no mpagya kwa me akwada yin soso me mu o ene ma chika se ma enye izo yanko de me fam no osa yare ma akwani yem bom se do na dwa kwani nda ne yem bom se obi do me mam taze e ma san de akwa hwa akwa ne yale ma de me fam no ade yankopon hata so no kwa ene ni me hawo no o ko fo ba wana neti
How me family nyinaa no bema no je se enye ne dadwe me de ne ko anti na omo frɛ na okeka na adwe kyerɛ omo me bedu fi na ofrɛ me ka kyɛ me sane se me wa nkumi a nya de ne ho beto no esu okume ayisa ne ho atɔ no je se akura 4 months ne bema no wonim se oyo kokɔ so tuntum so it is say so it is wonim na me de akura no Kwa kuma to ye mwate Yankopɔn ko ana enipa nkwa hye ne nsɛm wate Okunwa sabina onkomo kra no Ewusiafo asɛm no fidal sa re ahosɛm Sompa Nkomo so ni wama mabadown no nti Dr. Baumiesa wa na eba so meso ukwa de bia no na kwasi se no nsia bebo ewo yetara 1 TV so enkran Sompa 93.1 befa dwumedie no na atoa ma nkranza Sompa 90.7 na sunya na Sompa 98.9 so etime afa abomode nya brane adaje na Dr. Mabud Baumia ya obetu Frank ade amampp amanyoko no ne ho sempa ne team ne deba na watime etie bi Universal Natural Clinic wasi apomdi wo hwani ya na ehu hiente no stroke ana se de be na ha nkasem ha ohu adwudwu nyina no ne nyina mo ekowie mo ewo atonsu sly obebo nso mo ewo massage papa bi wo ye ewo ho sanso ena fidie wa so ewo ho 0556244102 Abeheba Clinic esetano so apatrapa new site ehwa na wo behu no woni akire kura no ntene be ma wo mema sem no from Mr. Bra no chichim ne ye mfama stomach ulcer na se fibroid na ha wo Mr. Bia na sickle cells ana se ho yin hat ni nyina no wo se wo tu ase yade ben na ha wo eyetano so apatrapa new site 0243 453 024334 5392 0243345392 and now 0506 460208 Traders Charcoal powder was a year be 90 me mo be you yam fee and ye would draw you now at the free with yam. Never to me a bomb our sense so a fita na yanum carbon so at the free was so a boa a mawridian and so no a ye kama a ye Traders Charcoal powder so call mampon and I will match a quine a wobbe Pentecost as a phonom and now so betty me a comiami who dry a tone no stores a who do you name no aquajo dear free ho 0243943413 0243943413 and now 0260898914 Kanisa Heba Center was what the Kanisa Heba Meshaba wa ode pu ha wona musaya de ahodo be ma wayem reprostrate ya kese no ebo amane ma akoye na umoja nso be dia frusane ye ama bibia nso akoye dia mawo na wase de no pa nyina no kanesi Kanisa Heba no wato de apete tachima wo ho sanso na kumase kolona Heba Mr. Heba Danny Heba Freddie Mens and na PF so won sabe kebe okeshi drug lane crown sabe kebe na boache Heba kobedia Heba ene miamia hudo nyina no on sabeke bia 2 atom now so the open the crocron so no watimi akoto 0247887436 0247887436 na zipe wase what the abete switch every baby our network now send this ika was so receive sika was no na eko zipe niam abeko ye dia ma wase Jimmy D eno na ekonte no wo send this ika wuji sika na ye ma bonus dial *270# *270# na watimi abo option 2 no asende usika wo sende ya no so no na bonus no na eba amwa chop me pa cho mianka sami penyi minister IBJ producer 1 pa cho so anya papa na ana nkomodie bi wo ho amya sonte na abadwafo emra minim sa asem we say ya besa tena so biem nyame ya adomo a wo kire nyame ya adomo a ye beto asonte ma Mary Sima baako yɛmfa nkasa ɔkyerɛ nyambo ɛbɛto aso abroa awre ho sɛm na me de me hu akoda yi hu sɛ spiritual okay esrem ho ba bia yɛde ne ma aware no a odwane ye no saa traces no saa de no na anya sunsun so ne so all kasa nyina that is how I see it inti one way ya obefiri ha ye be solve kakra ma no am wa firi ha ba obesa akoba bi foforo okay still ade no ebe ye inti me supposed to senka
na obesa akofie okay na nka bibi wo ho a omo aje na aboa na onyamwa kakra na chese ka put stop to it nyasa obeya de ofiri ba no obeku akwala ye be hwe ehwo asem nyame ya adom oche beto aso me se champion cancer sima bako abretia edrum pempenso bi ohun ya na sebe mesira meka akamfo emema no ya no ebinum bu nipa kwase abrantie wokofa ababai wo so esrimuni ana wokofa no so wo fa na wie sese wo so esrimuni medam ye kwa abri ne so wo ka trouble bia me de waka wo ka trouble bia wa Ghana hasia me de waka so wokofa no wo esrimuni na akofa ya ka se ofa ne se mojaduro ana fa wie anwumra na dwoda so akoda yi wo good heart wo ma obeto wo motimi afom de na ba no ne nchen kai da bi odo be na friends won san kire bi enam so wo esrimuni ni ntino ene wo bu ne kwasea na suba we say wo dey tell you say we are the onyankopon won hira woda papa no as abrante no wanya ade won ko na chi no san anwini biem e wo mu sa amamre ho wadwane afiri friends boko ene wa ba say e de wagye ya ware e bi agu emu ya kurampo a ene de friends no so e wo no kwan enu ntino say akoda ni yafu nyina ya ne ya sika be na wo de be ko hospital enti so odidi e de na so wa for dia won hwe yie okay na esemuni na odi ne nsa aka no Ocha nyame ya adoma ye beto aso sofo sima baako nyambo achina asema emu be reserve for now arewo has come wadawroma ya arewo has come emu on ya papa na me fa callers 2 3 b na ye sorry birthday nso wo ho na ma me fa callers 2 pe ana 30551931931 0548931931 Pacho, good afternoon. Awesome. Hello, good afternoon. Hello, Medafo. Yeah, Bomodin say yensa ebeka no Pacho, good afternoon. Afternoon. Odofo baby a wo frefre ni wudin tiawa ne yen. Because I feel my job in from Mr. David. Okay. Oh, so not and you know why ma. I'm very out pa ne. Tata. I'm very out for the tanga. I got to be the back. I got to be the guy at township. When you say we are right. Not the my shall. Let's try to say the go shady animal agenda. Baba. You have a shop and I demand since I can. So me no ban off no. Yeah, that's it. Yeah, that's nyame ya adom obet ye beto aso china Pacho, good afternoon. Pacho mama udin baby a free tell. Okay. Yate ye be man na pempai bobi akọ. Hello Pacho, good afternoon. Hello. Good afternoon. Pacho udin baby a free. Pacho free. Western region. Pacho. Tie me fa phone ni mo wa menti afidie no. Pacho, yesterday phone dey say am mo dey. Yesterday phone say ya, ke me ma na ma ba. Omo so mo hwe yi. Omo nya na mo ye. Me ma no mo bia wo no mo aba. Abusiafo ye fancy ase nom. Ba ko agina so ache. Kafra nyambo ochna. Ya beto aso na birthday na ansa na beba no Jennifer Poku was say bola extra large no so hwe free release cuisine odene ho kwada so say bola ye da say na governor Listowell so hwe ye e watachi ma bra se me ra ho ma bra na wo kan say abanya Margaret ono so say masa ya amfa bibi say mahawate ma bra se wo pe wo ho asem a e na wo ne eyi obi kwowo akwada ya asem e na obi se hwan ne abrewatia no mami na so adan precious nana ya adu twumu ase yes o adwuma no na mo ye no ye da ase ma bra se be ma we atopa ba akopɛ ebetumi de no life abawie ye yo na precious say the girl has make me sad ye nyina ye raho na Joyce ye bo ase good job ye da ase Nestina
was say I'm sad this afternoon, men, and how can I say? I will see a 4 year this year, send me other was in a mom. Yeah, for happy birthday, way free Kelvin. Yeah, no, Edin Juma, I was some party in Miami Bay, and it's some pie from was say, Nessin Pong. Yeah, we're not so a free, and it said you a buy, yeah, Rod Dixon, a wire bois, Papa, and they were wood that Quadai Sani Papa. Or say on my happy birthday, Yakupon Coswen Shrow. On my quatentia, Modenia Pomodin, Wom Kevin saw the papa ye, Yamepa and was ready on my war. Or the 4 poor quabna, Yankasi and Yabemi and Inity Jumedia so, and so say on my mammy Pokia, Yan so what and overseas. Happy birthday, Papa, and I would a Yakupon Coso, now on your word, Tomoto to an among, and Sibia and from Yabusia 4. Midi do ahine rema me akua ye bo asiama metremo edema ohine ni adazua amesa papa bi nyame ya adomo a megide yesa na watwe besem no obete ne nka ma na bloso nti wase wafe mu nyina mo amafe no so no so wafe mu nyina minister BJ chief executive producer dwumadie do aboafo no nyina ye dawo no mase ye sore so agudi enwa konfo no no be fa dwa no e de atena so Come be abo mix 25G as a papa